Enam se na ADDO KWAATA suban ne se emfa ne ho nti saa yadeɛ yi bi akyeche abusua ne mu nipa bi a wɔn so wɔde saa nsɛm yi agigi wɔn ho ano. Wei ma mpanyinfo eba a wobu ye no eba mu se aba yɛde bɔtakyi no yɛde bɛbɔ ba dabi. Adeɛ kyɛn ɛma adeɛ san bio ɛda a ɛtɔ so mmienu. ADDO KWAATA ɛmae abusua ne mu nipa bi ɛne ADDO yɔnkofoɔ bi ɛhyɛ aseɛ adwendwene wɔn tirim sɛ wɔnyɛ na wɔnkɔhwehwɛ ADDO KWAATA akyiri kwan. Nanso obiara ampɛ ammua. De wɔde yiyi ne ho ano ne sɛ wɔno nso ɛmfa ne ho. Ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa afei deɛ na asɛm no ani ayɛ nyan. Empo asɛm no agye ntrɛha ɛma ɛkɔduru ɛyɛ odikuro anim. Nanka ɛwɔ sɛ odikuro ɛma wɔn esi ɛyɛ dawuro so na wɔkɔhwehwɛ ADDO KWAATA akyiri kwan. Nanso odikuro yi nso ɛde nsɛm yiyi n'ano sɛ ɔno nso ɛmfa ne ho. ADDO KWAATA wato boɔ aboban ama n'asan abɛbɔ wo a. De ɛtɔ so mmiɛnsa ni o, nanso wokɔɔyɛ ɔmae. Ɛda ɛtɔ so 9 afei deɛ na ɛdɔm bebree noa adwen atwea besi ɛyɛ ADDO KWAATA so. Nanso ɛmfa me ho suban yi ɛna na ɛte wɔn mu a ɛhyɛ wɔn ɛma wɔn nso wɔntimi nkɔhwehwɛ ADDO KWAATA akyiri kwan. Wei na abusua mu nimpa baako bi a yɛfrɛ no AKOMPREKO. Papa yi ɛsɔre gyina ɛka sɛ obiara se ɔnkɔhwehwɛ ADDO KWAATA akyiri kwan yi a wɔno deɛ ɔbɛkɔ akɔhwehwɛ ADDO KWAATA akyiri kwan. Ɛnam sɛ AKOMPREKO yɛ bɛrima bi a ɔnsi nsuom ansa na waham. Na ɔsan nso yɛ papa bi a ɔnte ntasuo ɛnto fam ɛmfa ne kɛtrɛma ɛmfa nti ɔka se wɔbɛyɛ a ɔbɛyɛ. Saa papa yi ɛbɔ ne tirim pɔ sɛ wɔbia ankɔhwehwɛ ADDO KWAATA akyiri kwan yi a ɔno deɛ ɔbɛkɔ akɔhwehwɛ ADDO KWAATA akyiri kwan. Aboa berekyire ɔno obu ne bɛsɛ abusua ntɔkwampo yɛsoa ne kyerɛn ne yɛgya no brɛw. Ɛno nti sɛ obi ankɔ a wɔno AKOMPREKO deɛ ɔbɛkɔ. Afei papa yi ɛhyɛ aseɛ ɛboaboa ne ho. Ɔfa na pretwia bi ɛsɛn ne ho. Ɛfa ne tuo ɛka ho. Ɛpagya ne sekan ɛhyɛ ne mpaboa tenten sɛ ɔno nko a ɛkɔ afuo ne mu akɔhwehwɛ ADDO KWAATA ɛde no abɛfie. Ɛnam sɛdeɛ papa yi teɛ ɛne sɛdeɛ n'aho keka teɛ ɛne sɛ wɔse a ɔyɔ nti ɛma ɛdɔm bi etu di ɛyɛ AKOMPREKO akyi sɛ wɔne no ɛkɔhwehwɛ ADDO KWAATA ɛde no abɛfie. Ɛfiri sɛ wɔnyɔnko da ɛne wɔda. AKOMPREKO ɛne anuanom binom a wɔgye to mu sɛ ɛnam sɛ AKOMPREKO ɛkɔ nti wɔbɛdi n'akyi no saa afo yi ɛte si kwan so a wɔkɔhwehwɛ ADDO KWAATA akyiri kwan. Ɛbere a wɔduru ADDO KWAATA afuo mu no deɛ wɔhunu yɛ ɛne sɛ edua bi akasa ADDO KWAATA ɛde nato ɛyɛ nkwankyɛn hɔ baabi. Ɛbere a wɔtwimpiri wɔnua ɛyɛ ADDO KWAATA no ADDO KWAATA ɛna wawuo yi. ADDO KWAATA wahu wawie yɛ. Wɔhwɛ sɛdeɛ ɛhɔ teɛ no a ɛbere a edua no ɛkasa no na ɔnwuyɛ. Nanso ɛnam sɛ ɔgyefoɔ ɛni hɔ a obetimi agye no. Ɛno nti ɛma ADDO KWAATA ɛpere yɛ a wɔanyi ɔgyefoɔ biara ɛfaa mu adi ewui. Megye di sɛ abasɛm a wote yɛ yi wabu ADDO KWAATA fɔ ɛwɔ wutirim sɛ sanko ɔma nipa ɛfa ne ho a nka abusua no bɛhwehwɛ n'akyiri kwan. Ɛyampa nanso saa suban yɛ suban bi a ɛmpo wo a wɔdwene saa yi woda bi adi. Wokɔ ɔman Ghana mu a
Ɛmfa me ho suban ama nneɛma bebree asɛe ɛwɔ ɔman no mu. Ɛfiri mpanyimfoɔ akɛseɛ so ɛde bɛsi adamusa so. Ɛmfa me ho suban ɛredi adenkyekye ɛwɔ yɛn nyinaa yi mu. Ɛmfa me ho suban ɛma aban dwuma bebree asɛe. Ɛmpo so ohunu sɛ obi ɛrefa adwuma no mu adeɛ a wɔntimi ɛnsekyere n'ano ɛnka nokora no ɛnkyerɛ ne nua no. Deɛ wɔka no sɛ ɛmfa me ho. Deɛ wɔka no sɛ adwuma no ɛnyɛ me dea. Deɛ wɔka no sɛ wei ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtia me wɔ baabi biara. Ɔdaa sɛ bosom aso ne yɛde n'akatua ɛde ama no. Enwuma bebree agu ɛnam sɛ ɛmfa me ho suban agye nhini ɛwɔ yɛn mu nti. Awareɛ bebree atete apansam ɛnam ɛmfa me ho suban nti. Ɛnamfoɔ bebree wɔn ntɛm ayɛ basaa ɛnam ɛmfa me ho suban. Sɛ yɛpɛ sɛ nneɛma kɔ yie ɛma afe foforɔ a yɛsi mu yi a agye si yɛn ma nipa ɛfa yɛn ho. Sɛdeɛ akompreko amma ɛmfa me ho suban no ɛnidi ne mu na wɔtu anamɔnso kɔhwehwɛ ADDO KWAATA akyiri kwan no. Moma yɛn nso yɛnyɛ saa. Na no ɛna ɛbɛma asomdwie a yɛrepɛ ɛwɔ yɛn man mu. Asomdwie a yɛrepɛ ɛwɔ yɛn busua mu. Asomdwie a yɛrepɛ ɛwɔ yɛn mantam no atumi aba mu sɛdeɛ yɛpɛ. Saa suban wei ho asɛm ɛna ɛma abere bi akyekyɛde yɛhunu yi a ɔka kyerɛ ahoma sɛ ɔnka nkyerɛ anomaa no wɔ osi dua no so sɛ ɔnyaa ne su no ɛfiri sɛ ne su a wɔresu no wɔanyaye a ɛde asɛm bɛba. Wɔantie nti ɔbɔfoɔ bi bɛtoo anomaa no tuo. Afei baabi anomaa no bɛtɔɔyɛ no na akyekyedeɛ wɔ. Ɔbɔfoɔ no fa akyekyedeɛ kaa ho na ahoma nso a waba nkyere dua no wɔsan so atwa ahoma no ɛde kyekyere ɛyɛ akyekyedeɛ no ɛne anomaa no ɛde kaa ho. Ɛno nti me nua sɛ wote me nka a fa asɛm yi mu afutuo atu wo kotodwe mu na ma asɛm ɛmfa wo ho. Teacher Opoku aberanteɛ nie. Me nyansa kotoku a mede ma wo nnɛ nie. Nyame yɛ adom a yɛbɛsan ahyia bio. Piao.